nra esie ewo awutu mankomeda awutu mankomeda no mechemu a so free kaswa ekwa awutu bodwiase a obetra kaswa fa ko no atra papa se number 2 no akotra papa se number 1 ufi papa se number 1 a na wadu awutu mankomeda ho ya bodwiase ene kaswa kwantem ko so ko swedro obetumi afa wa ko si swedro eho na awutu mankomeda no ewo eno wo awutu senya west mesekesie mo mesekesie no eya awutu breku. Okay. Na I also might see in an say eya Gideon Tete 57 years oye kwiani ena onene yere no kani ono se fene savana boni 45 years na yere so ye dredini otonton apple ewo kaswa new market na ni nyina ne se eya wale sem ya bi na si ama papai etimi ede ahoma kekere na yere nsa na nkoye ko ya mane bo aye teye ewa wutu mankomeda ekonu nyina ne se papai one na yere omuta akondokwa pa na ntokwa na se a obepia mu nyina ne se oba ne kire se o ma wo mamu makomako enum na enum no eye oso mutumi nya kwanhwe nkola na papa no kran so enye adwuma bia na oye sa family no on sheda antina ni nya adwuma ne sa enti ohwa nkola no hwe no aye den e dia mom tete no nko a enti be ya nka no oba no obebo omommoro ho ban ten be ya awo entimi mba be ma no so se de bida ene boba no so se be ma no so so de bida dia ompre na onene nda na ni nyina yakoba ya ne se ne na mentumi ho ase asori enti emu ho na papa ne se oba ne ne nda dia ne tsadia asase a yakoto no people na wo ho na wadi akosie no fa people ne bra na oba ne so fa people ne ba ko be man person oje people asase no koton oba ne hu san so fa people ne ma no enu mu ena akoya kasa sa na chese ntokwa kakra pi na ntokwa ba ahoma ba eno ena ebe ba musa ne tete sade a oba ma no so fa people ne ma de ne ene de bia ntokwa eninti oba no so ye se asase no onum na edi speaker ekotoye be ma ne die nim njon fa ma no to be ma no ejire no pote so oje pepa no enwumre no na oba nso vanti oba no to fon no de ahoma ekekire oba ne nsa ohwemfonyi na ede ba na ni eden de o de kekire oba ne nsa na okopa edua na o de bo ne kwanchi bo no afedie polisifoɔ ani amanfoɔ ne manketwa na ɔmo wɔ ne nkyɛn no ɔmo tiatia sɛ nipa mmerɛ nipa mo kɔduɛ no na ɔba no ɛda modwam a ayɛ wosɛm kɛseɛ asi paa nti ɛwɔ no papa no ɛdɔgye kakra de no nkɔsie baabi ɛna manfoɔ bi kɔkyerɛ polisifoɔ fa no ɛde ba kasoɔ fa kɔ police station ɔdɛm sisi ɔba no nso deɛ na mu no yɛde no akɔ police mortuary sisi a police for ye nhwemu na ena no pay 10 o'clock police for ye say one ba ko pim wo kaswa of akọ circuit court na aban no anamra ene papa no edi timi ka say de mama taban na boni oton apple e wo kaswa new market okunu e de ahoma chekere ne nsa no de aba bobbo na nenu moja ni ha pai ni mo maso pai kaza kwa ya yo sam kese se mame na odi ahoma cheche na odi aba ne bonisa no mame na wudie na so wa mobena kakrada ama ni kunu wanya atenka ne tema bi amma ne se mi pra wo bai na de mi ye wo betumi ewu eno na yebusa mantemfo na ombe ho no omo chese anajo no papa no so nyum sti so pa obi nyom si so a sese on tehwe kura nto mo de mo ante se obi sa kura kekem e wo ho ana obi tiantem sin kwala no mum na mo se omba ya ombabo amane se ne papa ne mama ekon afedo mo kodu ye no na papa na kun mama na to ho a
ono wade no ho ape baabi asie timantem fo na papa no bie nyum si so tina kan ba bebu sasa na nkwala no nkwala 5 no pani owo mu wo sen mfie sen pani a owo mu no nyame nim ne no kwanya omu nyina na te o papa no mu nchen sisi ya nkwala memu a ba ko an yekoto no wo ho beye 12 years na ba ko nso na last born na oka ho 5 no nso beye 10 years na yekoto mo ho nka fo ne de omu ni o mama ne o papa nchen sisi ya menu e was secondary school sisi na tani no omo a omo wo fie ho no nkwala no de na nani afi wo be se 12 years wo ho 12 years akwala abemua eya akona ko bisa na ohudien potin ye ko ho no ebusa akora no okay ose person kwa ne dan ene so no won mam dan bet omo tikiti wo ho le tama omo ono akora no sole so tikiti no eno ko efi ba ko wo mo fie na chi ho no eno ko bo ma okobbo ba mera ma ne fe papa ne mama eko le tama omo bedu no papa na pie dan ato wa ono wegane Yesu bebi ankola ne da ena so bebi ma me papa no so da ne papa ne da said ya wo kan na chese posi nya papa ne nche no police fo ache no papa no sisi e wo fakọ o ma de na ba ka so fa police station me no ka sai o dem sisi ya wa kasa papa no enkasa because of police for no o ma de directive for be to headquarters abase sisi ya no ma enso trafo ayo patem ma na regions ni na no yeba mobia enkasa nje kwa commander bia ne enkasa yi bam gidi se ba some statement the matter the court ho ni ba ko fa ne kasa waka nyina ade afi omo se omo de ne be ko court da ben and 10 o'clock ene eya na ene wo mo akọ yo wa my dbc e wo yo that's Seth Mante amani boni eti ye